Yɛnsan nhyɛ ase. From the hills to the city square. Nti amfa biribi ankɔ. Ajaku TV is everywhere. From the hills to the city square. Ti advert na me. Ajaku TV is everywhere. Nti yɛnsan nka bi. From the hills to the city square. Nti yɛmfa start. Ajaku TV is Ebi akeka bi. Tell Madi kan aka kyerɛ wo sɛ, sɛ woyɛ kuani na wo nnɔbaeɛ bɛso na ayɛ fɛfɛɛfɛ a, ɛyɛ nnuro bi na ɛbɛtumi ama no ayɛ yie. Wei, yɛfrɛ no sɛ Savia. Savia yɛ aduro a yɛde gu nnɔbaeɛ Kɛseɛ no so. no Ɛnyɛ signal. Savia nko. Wohwɛ wei a, yɛato ne din sɛ Strike. Strike yɛ aduro a ɛno nso so yɛde gu, mɛka no sɛ atosodeɛ. Ɛma aboa biara ntumi mfa n'ano nyɛ dɛn? Nka. Ɛnyɛ ɛno nko. Wei, me deɛ mato ne din sɛ Slim Macho. Ne din ankasa yɛ Mbak. Mbak nso so yɛ aduro a N'ani yɛ den paa. Ɛno nso wode gu nnɔbaeɛ so a, na kyerɛ sɛ aboa bi a ɔwɔ so biara no, ɔbɛkɔ. Hwɛ, wohwɛ m'akyi ha a, ɛnyɛ wura na ɛgu ha. Wei yɛ ayoyo. Deɛ ɛhuo no si trɔk so a wɔresa Misraim no, woamfa wei anka ho a, ɛnyɛ deɛ ɛhuo. Wuzal nso so na ɛbɛma nnɔbaeɛ no Na anyini wobɛdum no no asase. prɔmprɔmprɔmprɔmprɔm. Sɛ woyɛ kuani na woba bɛto sɛ wo ntoosi, w'atosodeɛ anyini kamakama a, na w'akoma ayɛ dɛn? Atɔ wo yam. Enti wopɛ bi atɔ a, fo ani kyerɛ Kumase Mmurom. Kɔ Bii Kaakyire Agrochemical Shop, ɛhɔ na wɔtɔn nnɔbaeɛ yi ho nnuro nyinaa. Maka sɛ afe yi, mɛma kuayɛ ayɛ dɛ. Adeɛ gyara gye wo too. TV na ɛma no signal. TV na ɛma no signal. Ɛdum na asɔ nso still kɛseɛ no. Ɛketewa deɛ Agya. Me na menie o. Eno. Afuo no a na nkwa nni mu no. Nkwa aba mu. Ɔse sɛ wogye di a nnompe ho akokwa bɛtumi ama nam aba ho. Me deɛ na m'ani da soɔ sɛ kookoo yi deɛ mensi mu bio, mebɛtwitwa ayɛ gya. Na me ba yi o, Yaw Johnson, ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ Paapa bɛtena Kumasi. Ɛna mese meretena Kumasi agye deɛn? Meregya kookoo yi hɔ. Ɛna ɔse ɛneɛ wate aduro bi nka na ɔrekɔ akɔpɛ bi atɔ abrɛ me. Ɔde baeɛ a, hyia kate o, hyia kate, ae hyia kate. Na ɛnyɛ hyia kate no nko ara, dependable, ɛyɛ hyia kate yi ɛna dependable yi, ne nyinaa yɛ adwuma baako, yɛnka mmom, yɛmfa mmom. Na aduro yi na atumi ahyia kate yi a kyerɛ sɛ akum mmoa a ɛwɔ kookoo yi nyinaa so, kookoo mogyaduro, ɛno ara ne Wuzal. Na sɛ ɛno na ama no aso ntɛm saa no. Ee, afei na ɛno nso so wobɛbubu agu wo tank yi mu na wode nsuo agu ho na woahyehyɛ wo kyɛ ne wo gloves yi, woahyɛ wo nsa ne wo nose mask yi, woahyehyɛ wo specs yi. Wowie a woawoso no na afei woatam abɔ w'akyi. Nti me nua kookoo akuafoɔ, mɛsrɛ mo sɛ monni mo ho aborɔ. Maka no na maka. Wokɔ na wokɔ akɔpɛ aduro de akɔ akɔkum w'akate deɛ a, ɛno ara ne hye akate. Cocoa Board a ɛyɛ aban adwumayɛfoɔ ama approval sɛ hye akate no wobɛtumi atɔ de agu wo kookoo so anaasɛ dependable no anaasɛ Wuzar no wobɛtumi atɔ de agu wo kookoo so. Wopɛ no dosopo atu so so a, fa w'ani kyerɛ Kumasi, Mmurom, Bii Kaakyire Agrochemicals, ɔno na ɛtotɔ nnuro ahodoɔ nyinaa. Na wompɛ wei wopɛ deɛn? Yee Paul ama ntɛm ɔsrɛ dikanfo woba ntɛm anka ka akyire gye wo tuu. From the hills to the city square. Obi akyɛke ɛsɛ na yɛnkɔ. From the hills to the city square. Ajaku TV. Yoo, yɛakɔ akɔtie na yɛakɔ akɔhwɛ nso so ɛyɛ yɛaboafoɔ no, yɛakɔ akɔtie wɔn aba. Madi kan aka sɛ wobɛba kɔyɛ kua nko ara deɛ a, nnuro a ɛbɛtumi abɔ wo ho ban ne pii ka akyire agrochemicals ne nnuro a Nudwo soap wobɛnya atu wɔ Kumasi ɛyɛ Mmurom Mmurom anaa Ghana afa anaa baabiara wokɔ baabi a yɛtontɔn nnuro a yɛde gu mfuniɛ so a wo sɛ wohwehwɛ bii ka akyiri agrochemicals nnuro no bi. Yoo Eno ɔhene Papa. ɛnɛ nso yaba Ya yɛbɛsom. na ɛnɛ deɛ ne deɛ m'ani abere papapapa ɛnɛ yɛn nkɔmmɔ no yɛnhyɛ da nkyɛ bebree Yo. na ɛyɛ asɛm hia soso. Sɛ yɛwɔ wiase yi deɛ, ɛɛ yɛ security ho nsɛnsɛm, yɛwɔ police, ɛna yɛwɔ sogya, ɛna yɛwɔ ɛyɛ prison guard foɔ, order foɔ, ɛna yɛwɔ customs and immigration, ɛna other ones so ayɛ dɛ akekakeka. Na. Seesei wokɔ social media no so a, Ghanafoɔ abusuafoɔ bi nsono gu gyam paa. Sogya yi obiara yɛ bi wɔ ne kurom. Yɛyɛ sogya yi, yɛne obiara nni asɛm. Nti obi mmɛka yɛn ɛna yɛn nso yɛayɛ dɛn? Yɛakɔka no. Nanso asɛ Ghanafoɔ mmeranteɛ no, sɛ yɛ sika o, sɛ yɛ honam mu nneɛma o, otumi wie a ɔsɛ Ghana sogya deɛ mempɛ. Ɔpa kyerɛ sɛ odiifoɔ bi ani animuonyam wɔ ne kurom. Na mmom mepɛ aburukyire sogya. Na dodoɔ no ara nso baabi a wɔde wɔn ani kyerɛ no deɛ, me deɛ ɛtwetwe m'aso kakra. Ɛhɔ toro. Ɛhɔ toro papapapapapa. Russia na sese Ghana yɛ mmeranteɛ yi ɛde wɔn ani akyerɛ o. Na sɛ dodoɔ no ara ne wɔn di nkɔmmɔ a, ɔsɛ mebɛpɛ biribi abɛhwɛ fie. Efie nso nka nkyerɛ wo sɛ saa ɛko ɛko nyini wei deɛ koko gyina ne mu na fa bɛhwɛ. Na ɛyɛ a na wɔn rekɔ a ɛyɛ wɔn sɛ mmaa na ɛbɔ ampe wɔ hɔ na wɔn kɔ tena akyire yi abɔ wɔn nsam ama wɔn anaa. Etu brane bɔmbo akɛseɛ di ma yawu di ma yawu drones a kyerɛ sɛ drones akɛseɛ na Ghana ni ba. N'ano koraa deɛ mekɔ kɔhwɛ TV so a yɛakye yɛn nua ɛyɛ pepeni baako a ɔyɛ Ghana ni a yɛakye no a Ukrainefoɔ akye no. Am sɛ wɔn amfa yie, wɔn yera wɔn kɔmpaase o sɛ ɛhefa na wɔn fa yi o sɛ na Ukrainefoɔ no ayɛ hɔ ma na wɔn yere wɔn nnipa mmienu asɛ mmiɛnsa. Na deɛ ɛyɛɛ me dɛ kakra ne sɛ Ukrainefoɔ no, asɛ wɔn no nyamesuro wɔ wɔn mu kakra. Manhu sɛ yɛde yɛn nsa akeka no. Nanso, ebi a yɛyɛ no interview ne yɛhunu a, yɛnya de no kɔ kɔduru fi kɛseɛ mu hɔ a, mennim deɛ ɛbɛtumi ato aberanteɛ yi. Asɛm no no. Enti yɛ saa aberanteɛ wei, ne maame ne n'abusuafoɔ wɔ fie ne yɛde kɔ kɔkyerɛ wɔn a, ɛnna wɔfiri sɛ wɔn ani bɛgye. Awerɛhosɛm nko ara. Me mmra hɔ yi. Efisɛ Ghana yɛni bere sika. Ɛyɛ sikaniberɛ o. Ɛyɛ sikaniberɛ. Saa mmom. Agya, ɛyɛ sikaniberɛ kyerɛ sɛ. Ɛnyɛ adwuma na ɔkɔ ɔkɔ akɔyɛ. Adwuma. Mese mehu obi a ɔtontɔn cars wɔ Ghana ha o, ɛna ɔtee saa asɛm no, ɔsɛ ɔbɛkɔ bi. Ɔtontɔn cars. Ɔtɔn, ɛnyɛ sɛ ɔtontɔn cars sɛ bi a obi car na ɔrehwɛ so o. Ɔno ankasa atu kwan pɛn aba abɛtena ha a wabue ne n'ayi a ɔtɔn ne ne garage a ɔtɔn ne cars. Wowɔ wo fie, wo yere yɛ w'adwuma, wowɔ wo mma, ɛdeɛ bɛn na wokɔ akɔgye no wɔ saa ntɔkwa no mu? Ɔkamfo owuo. Sɛ mɛkɔ bi. Na yɛ sɛ wokɔ na sɛ woba a sika a wode bɛba fie wontumi nsoa. Na meka sɛ ɛyɛ sikaniberɛ a menka sɛ. Wodi ka. Ɛyɛ sikaniberɛ. Hwɛ agya sɛ adeɛ kura wo na woamma no ansom wo bo a, ɛfiri tɔ. Adeɛ no ɛkura wo no, woanhwɛ yie a wonhu sɛ ade papa na ɛkura wo no o. Na mmom wokɔ kɔduru baabi a na woanu wo ho. Wonu wo ho a ka akyi. Nkwa so yɛntɔn. Adɛn? Na wankasa nti wankasa wɔ Russia fo wonsuro wɔn? Wonsuro wɔn? Ukraine fo ani bere abere no. Ah, sɛ meekɔ akɔka wɔn sɛ ɔso so womfiri womfiri ɔman no mu. Nti sɛ wɔwɔ wo sɛ kɔ a, ɛno ara nso wɔwɔ wo sɛ kɔ. Wonnim n'ahyeɛ so, wonnim baabi ɛhɔ no ehu. Agya, Na wɔde wo akɔgyina front line. Sɛ yɛama yɛn ani anna hɔ a, Ghana yɛbɛkɔ deɛ nkoro. Sika pa adi berɛ no ɛyɛ aboro so. Ɛsi akɔ akɔyɛ sɛ, da no bi na man bi ka asɛm bi kyerɛ me, ɔse country bi wɔ hɔ nom a, wongye ndi da sɛ Ghanani bɛpie hɔ, nso wobɛkɔ na Ghanani wɔ hɔ. Ae, ɛndeɛ nokorɛ. Adeɛ a w'ankasa wote wo man mu a wonyɛ no, ɛyɛ abususɛm no, wokɔduru hɔ no yɛ ma woayɛ. Wo nso worekɔ yi, w'ankasa wonim sɛ kɔ no a worekɔ no ankasa mu nna hɔ. Emu nna hɔ. Wose meresɔ ahwɛ, Nyankopɔn bɛkyerɛ. Oh, ma menkɔ nkɔhwɛ, mekɔhwɛ a ɛbɛyɛ yie. Agya, deɛ ɛyɛ me ya koraa ne sɛ, deɛ ɛyɛ me ya ne sɛ, mmeranteɛ a mobɛtumi asom mo man ama ɔman no akɔwie yie no, mo nyinaa moredwane akɔ. Sɛ yɛnya sogya yɛrekɔ akɔyɛ, yɛnya sogya yɛrekɔ akɔyɛ, adɛn? N'ano koraa deɛ baako bi na ɔno deɛ wasekyere aka sɛ Nyankopɔn adi ne ho afufi ama kyerɛ sɛ wɔhwɛ n'anim a aka bɛyɛ bosome bi pɛ na kyerɛ sɛ wɔretwa so aba. Na bosome no a aka no. Wonim deɛ ɛbɛsi wɔ mu. Ɔbɛtumi adi ama no ayie. Na wonim deɛ ɛbɛsi wɔ mu. Yɛsrɛ Nyame nhyira ma no sɛ anka ɛso a ɔmmra. Na ɔreka a ɔreka no, ɛna ɔrekyerɛ mu sɛ ɛyɛ yɛn nua pepeni yi a yɛakye no yi, ɔdii kan maa n'aso tee, na ɔka kyerɛ no sɛ adwuma no, ɛnyɛ adwuma ketewa. Ɔde ne ho abɛto gya mu, ka ɛbɛyɛ a wɔnnyae akyiri deɛ, ɔsɛ oo ɔbɛyɛ sɛdeɛ ɔno ayɛ yi deɛ. Ɛno no no. Na na ɔka sɛ ɔkɔtena ɔfese na wasesa nsuo ama captain no anom anaa? Wonim sɛ Ghanani woka nokorɛ kyerɛ no a ɔmpɛ o. Ɔmpɛ. Hwɛ sɛ obi akɔ baabi na wafrɛ no na waka akyerɛ wo sɛ baabi a mewɔ no ɛnyɛ koraa o. Ɔsɛ ɛnyɛ anka wotumi kasa. Anka wo anka wo mae. Anka wo mae. Ɛkwan bi a mɛfa so bi a me nso mɛdu wo nkyɛn no mɛdu hɔ. Afei kɔ kɔduru hɔnom a na wanu ne ho mese anuhu ah agya anuhu nipa no kɔ kɔduru Nipa no kɔduru hɔ no a wɔnu ne ho no, ɔsan n'akyi sɔe nsan. Bebree na ɛkɔ a yɛku wɔn a yɛnte wɔn nka ho. Bebree. Obi wɔ hɔnom onim sɛ ne ba wɔ akwantuo. Obi wɔ hɔnom onim sɛ ne busuani bi ɛrebrɛ apɛ sika aba. Ɔnte ne nka. Ɔnenam asɔrefie na ɔbɔ mpaeɛ abɔ abɔ abɔ. Meka sɛ yi, ɔno nipa no a wɔkɔtoo no wɔ hɔ no, onim sɛ nyɛ ne dehyeɛ. Enti adeɛ a sɛ ɛka no a ɛnka no, ɛnha no no, na wɔpia no. Wokɔ kɔyɛ, ɔde onim kɔgye, efisɛ ɛka wo a, ɛnyɛ ne ba ne wo, ɛnyɛ ne busuani biara ne wo. Enti ɔretrae n'aduro koraa a, wo na ɔde bɛtrae wo. Na kyerɛ sɛ bɔmb no mpo ato no a kakra bi apete wo ho no, ɛbɛyɛ nkudaa mfeɛ bebree wɔ nipadua no mu. Saa saa bea no deɛ, mmeranteɛ no a wɔayɛ wɔn adwene sɛ wɔpɛ sɛ wɔkɔ no, wɔngyae. Me a m'ani fi yei, footballers koraa no, wɔn ntumi ntena Russia mmɔ bɔɔl. Adɛn? Because Sɛ mekɔyɛ sogya. sika no ankasa ankasa koraa no wonya no doso po wɔ hɔ a, deɛ Wobɛyɛ mate ade ne sɛ aba. yɛ ma womfa koraa Wobɛyɛ mma dɛn wo na ade kurom. aba? Enti yɛnni Russia bɔga, bɔga. Sɛ yɛnya German bɔga, Italian bɔga, American bɔga no, Russia bɔga Ani nni hɔ. enyan, agya ani enyan. Ani enyan paa se deɛ yɛreka yi, Deɛ worekyerɛ w'ano aka no nnɛ yi, ɛyɛ sɛ nipa tie, na ɔtie no yie. Bebree afa adwene sɛ wɔbɛkɔ o. Papapapa, na deɛ meka kyerɛ wo sɛ deɛ ɔtɔn cars koraa sɛ ɔregyae akɔ. Ne yere sɛ waka biara na ɔnim baabi koro ɔkɔnyaa saa connection no a wɔde n'adwene ne biribiara kɔto so na ɔsɛ ee bɛrima, ɛdeɛn na woregyeɛ? Yɛwɔ yɛn adwuma a yɛreyɛ. Na mpo wonni adwuma a woyɛ nti owuo da hɔnom a wode wo ti kɔ akɔhyia owuo. Ɛsɛ sɛ aban de ne nan si fam. Ɛsɛ sɛ aban de ne nan si fam. Nokwasɛm. Nanso woyɛ dɛn a wobɛnya obi susu gyina hɔnom a migration hɔ a ɛkwan ayi hɔ a wɔbɛma obi akɔ. Mekae sɛ aban dada a watwam yi, ɛnkyɛ yɛbɛdi saa nkɔmmɔ no, ɔkaa sɛ yɛn mmeranteɛ ne mmabaawa a wɔkɔ Kuwait, Lebanon, Kyrgyzstan nom ne ade no, mmoa Ababaawa sɛ ɔkɔyɛ adwuma bosome yɛbɛtua wo ka bi a 1004 nti 1004 no sɛ wo sɛ woyɛ adwuma wɔ ha na wowɔ asomdwie na bosome no koraa no wonya 1000 koraa na Agya sika no a wobɛtua koraa ansa yɛde wo akɔ no ɛno ne asɛm no o wei no a wɔkɔ no wɔsɛ yɛasan agye ne sika o saa sika no wode yɛ adwuma wɔ Ghana ha nti anka ɛnyɛ yie. Wo deɛ deɛ wode kɔtotɔ nneɛma ntaade foforɔ mpaboa foforɔ no a wokɔ a wontumi nhyɛ a yɛbɛhyɛ wo yoo no Na ababaawa paa, abose ɛtoa so bɛ miɛnsa na ɔtaa window ho na ɔpepa. Sɛ woanyɛ lucky na akɔ kɔ pie obi a ɔne ne yere ne ne mma ɔmo te fie deɛ a, wawu. Ɛno Wo na siesie wie dɛm ɛno na na agya akɔ a. maka no prɛko pɛ sɛ adeɛ a ɔntumi mma ne ba nyɛ no ɛno na ɔbɛma wayɛ. Ɛwɔ sɛ wo ɔnim wo o. Na wonim sɛ yɛse saa no woyɛ akoa ma no. Aban no na ama wɔn tumi sɛ afe biara no wotumi kɔpɛ nkoa mmienu ma wɔbɛsom Wei nyinaa Na yɛ saa asɛm. nkoa no, wɔamfa bi wɔ Lebanon, amfa bi wɔ India ɛhɔnom, na mmom Africans, baabi a w'akyi bɛyera, woresu obiara nteɛ, wontumi mma, yɛagye wo passport afiri wo nsam, hey, life wommɔ bi da. Bɛda abɔ. Ɛfiri da a worekɔ no, yɛtɔ bi sɛ nnwan, wokɔ a yɛabɛfeefee wo se, ahwehwɛ wo hwene mu, ahwehwɛ w'aso mu, na deɛ wabɛfa wo a ɔde wo. Bebree a wɔn mma a wɔn abusuafoɔ deɛ wɔn nim sɛ wɔn o oh, me ba wɔ aburokyire. Na me tete kora sɛ sɛ wonim na sɛ papa yi na sɛ ne mma mmeranteɛ yi ɛne woyɛ saa na wofa nyinsɛn a ɛyɛ haram. Afei ne yɛyi wo ama kuro no apolisifoɔ sɛ wɔn gya wɔ hɔ kɔ adwuma a wɔn nim nipa a ɔsi akyire ɛne wobɛyɛ saa de no. Kuro no so ɛyɛ haram. Wo nyinsɛn no nyinaa akyi no, yɛde wo kɔ akɔto afiase. Saa na ɛteɛ. Ei Ghanafoɔ mmra mmabaawa montie deɛ yɛka no o. Nneɛma a ɛkɔ so nyɛ. Ɛne Ɛtwa mmeranteɛ. sɛ yɛma yɛn ani sɔ deɛ yɛwɔ. Mo. Agya, ɛtwa sɛ yɛn ani sɔ deɛ ɛkura Mate. yɛn. Mate ɔhene. Papa. Sogya yi wobɛkɔ bi wɔ Russia. Sɛ ɔdeɛ wo so wa. Wei deɛ wa wei deɛ wakae me. Anka yɛkɔ mu. Ah, wɔ Ghana ha yi a wei deɛ na anka yɛntu ho kwan. Nanso sɛ nka yɛka sɛ Russia ka bɛkɔ. Ɛgya. Saa berɛ no deɛ wohwɛ sɛdeɛ na nneɛma teɛ deɛ wode wo ti bɛgye. Nanso sɛdeɛ yɛreka yi. Training no na ɛma wogyaeɛ anaasɛ sɛ? Oh, me ara agya meduruu baabi no metumi hu sɛ sɛ mɛkɔ akɔto sɛ obi resisi obi paa deɛ memma no mfa nkyɛ no. Nti ɛnneɛ me ara matwe asan. Sɛ paa sɛ mɛba abɛto sɛ obi si obi so ɛnyɛ kwan pa so na ɔde ne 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 nyini ne sika anaa ne diberɛ anaa ne biribi sisi obi na mehyɛ me sogya ataadeɛ anaa megyina hɔ a ampa mewɔ sogya mu paa. Wontwe ma nipa. Aish, ɛnyɛ adwuma. Bɛsoa no. Ah, nti nti mehwɛ din nam sɛ daabi. Ɛneɛ. Ɛyɛ ka na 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 na. Ɛne nkɔ ho koraa. Ɛne Yesu adwuma aha. Na agya nkɔmɔ a wodi wakae me. O soldier never die. Yes. Afei na mahu sɛ agya ku o soldier. Na ewiase no Agya, yɛ a na mennim tufoɔ nti, seesei ayɛ besepa ne konya ahan. Yɛtase no ba nyansafoɔ. Yɛtase no ba nyansafoɔ mu. Na mmaayaa no wɔ wɔn fa, ɛne mmarima no nso wɔ wɔn fa. Mmeranteɛ no nso wɔ wɔn fa. Wohwɛ abakɔsɛm ne Russia man. Ei! Russia. Russia. Menhuu sɛ obi aba te sɛ deɛ na agya reka da a wɔasi afiri aeroplane mu, wiemhyɛn mu a yɛsɛ Russia bɔga nie da. Na ɛba. Wɔkɔpɛ deɛ. Anyɛ bia yɛwɔ Togo bɔga, yɛwɔ Cote d'Ivoire bɔga, na Nigeria bɔga koraa wɔ hɔ. Na Russia deɛ alabraka, wafo wafoforo afoforo a ɛmfa mfa hɔ. Na agya yɛnka ma Ghanafoɔ nte, titiriw ne wɔn a ɛyɛ travel and tour, mo a mose moyɛ akwantudwuma no, abusuafoɔ sɛ afei deɛ moahu. Yɛ a ne yɛreka, nyɛ sɛ sɛbea mu obi adwuma na yɛsɛe no o. Sɛ no papa wɔ mu o, na bɔne nso wɔ mu. Saa, wode obi rekɔ, saa bere a yɛrekasa yi, Russia ne Ukraine ako mfie sei ni, yɛrekasa yi kɛkɛ yi o, Mente aseɛ, mente aseɛ, ɛneɛ n'ano Donald Trump koraa ne ɛyɛ Ukraine mampanin, na ɛnyɛ asɛm ketewa, father and son, na ɛnyɛ asɛm ketewa, yɛse yɛn nyinaa yɛte TV ho, na ɛnyɛ asɛm kumaa, aberanteɛ no se ɔno deɛ wayɛ krado sɛ ɔpɛ asomdwoe, na papa Donald Trump kasa nkyerɛ Putin, Na sɛ ɛyɛ kasasie ne asomdwoeɛ nkɔmmɔ bi a wɔ hɔ nom a, wɔmmra mmɛtena ase. Mampanin Donald Trump se, Dabi, wo na me ne wo rekasa, nti wo deɛ tena ase. Ɔmaa Amerika man nyinaa hwɛɛ saa interview no maa ebi soeɛ so. Abusuafoɔ, ɛbɛpem nnɛ, ɛmma aka. Enti sɛ yɛse worekɔ no ara, wosii Russia no ara, agya wonim? Ayɛ te sɛ deɛ wode ɛnam ahyɛ drawa ano ato nsuom. Worepɛ kɛseɛ ayi nti wode nsonsono kɛseɛ anaa nam kɛseɛ bɛhyɛ ano. Worebɛkɔ pɛ na wɔaka akyerɛ wo sɛ woduru a, sɛ woagye ato mu sɛ wobɛhyɛ Russia asraafoɔ ataadeɛ no, dollars no 10,000. Wagye ato mu, commitment. 10,000 ne akan ama wo. Kwan a wobɛfa so a abusuafoɔ nsa bɛka no wɔ fie deɛ, gye ɛto gye wo ara. Enti woresɔ gya ara kɔpem sɛ wo nan bɛte. Mahunu bi, yɛ ebi kura AK-47. Yɛ a wɔn nenam mu nti abranteɛ bi no a ɔne eh, TV station TV3 anaa TV station baako yɛ interview nyɛ nwanwa ebinom akɔ akɔka mu. Yɛakyere gya ne se nyina mm. Ɔyɛ ah. se ana ne se no yi baa na ɔsa de kɔ ah. kɔ back. Nagya ne nantiri keka ne nantiri wɔ so ma na ɛyɛ gogorɔ gogorɔ. Ɛnyɛ atufoɔ boɔ na ɔnyɛ yi ɛno ne tiri nyɛ yie sɛ nka ɔda mɔkyere. Ɔfa he na baa yi. Ɛhɔ ne asɛm no hwɛ. Hwɛ, woahunu, merekɔpɛ biribi abɛdi o, na no mu nyinaa yɛayi afiri hɔ. Ewie koraa wohwɛ a etuo sum na etutu ne ti. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Bɔmb ne ketewa bi na ti wura ne Nyankopɔn. Abusuafoɔ, wei yɛreka de atu fo sɛ, ɛkwan no obi nsii no sɛ wotu ɛyɛ yie. Ɛna ano Morocco man ne Ghana man asan visa free agreement. Nti woka sɛ wokɔ Morocco a ɛnɛ wonhia visa koraa. Ɛyɛ wo nkuro bebree, Mauritius wɔ hɔ, nkuro bebrebee ntɔkwa nsii. Wohyɛ wowɔ wo biribi di sɛbea mu, wobɛtumi akɔgyina kotoka buku hotel atwa wo ticket. Sintɔ Mauritius bi nie. Hungary me nie, Morocco me nie. Obiara ne wo nko. Wogye w'ani nnawɔtwe a, na sɛ wobɛba wo Ghana a woaba. Gigim AK-47 kura nim. Na woama wo afoforɔ afoforɔ na sɛ wo se wobɛkɔ Russia akɔ na woasoa wo mɛn. Wo deɛ wo se yɛka hwee a wontie. Yɛsoa wo a wonkorɔ. Woregyae wo kaa tɔn hɔ. Woregyae w'adwuma a yɛma wo 40 million a month, 20 million a month. Wo se ɛnyɛ. Na mmom sɛ wobɛyɛ sogya wɔ Russia deɛ, eei, woresogya awu. Wobɛsogya ama yɛde wo funu, yɛbɛsoa de aba. Ɛno nti yɛretu mo fo sɛ monsesa o, abusuafoɔ. Mo mu dodoɔ a moayɛ mo adwene sɛ morekɔ Russia man mu ɛnam sogya adwumayɔ na wode sika bi aba fie no, abusuafoɔ no se ayɛ yie. Kɔ kuro a ɛhɔ dwoɔ so na wo deɛ wonya one cedi koraa de brɛ abusuapanin a, ɔbɛgye de ayɛ fie yie. Ne mmaayaa no, Mehuu video bi Agya Ku me se femee sɛ sɛbea mu sɛbea korɔntɔ mpaninfoɔ mo anim a kraman butu ɔbaa so ei ayiri yoo Arab countries me se na me ho adwiri me na afei wɔn no a wɔn ama kraman no butu ɔbaa no so no ɛte akonnwa mu video ebi nso nom nsa ebi we nam n'ani agye so wahunu na weinom nyinaa maa no kɔ Na wotwitwi pɔnkɔ se kora ne dadze, na yɛde wo abutu hɔnom sɛ aboa kraman, sɛbi, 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 ɔnyɛ wo sɛdeɛ ɔpɛ. Ɛnkyɛ pɔnkɔ deɛ kora bɛba. So, Pɔnkɔ deɛ bɛba. Abusuafoɔ, yɛ deɛ yɛtu fo o. Tete Mmɔfra TV, deɛ yɛbɛka ne deɛ yɛbɛyɔ biara no, yɛse yɛde resom yɛ man. Nti kɔpem sɛ Gyako bɛka ne nsa agu ne bo no, ɔse ɔdeɛ ɔka deɛ yɛ. Ɛnyɛ sɛ ɔbɛkotu Bible quotation nko ara na wahunu sɛ sɛ Gyako yɛ ade, ade papa. Na mmom deɛ yɛkɔ ne deɛ ɛde ani akyerɛ yɛbɛtɔ amena mu deɛ, TV so ɔse ɔma yɛnya aka. Ampa nso wama berɛ sɛ yɛnka ho asɛm na yɛmfa ntu fo. Nti mo dodo mo dodoɔ a mo nso mo like na mo comment na mo share no, Mo nyinaa momfa nyɛ afotuo nsɛnde mma ɔfoforɔ, na ɔfoforɔ nsɛnde mma ɔfoforɔ sɛ, Russia man, obi sɛ ɔde wo retu kwan akɔ hɔ a, ka kyerɛ no sɛ menkɔ o tom. Ɛsiane sɛ etuo to di ma yaw a, asɛm aba fie. Woyɛ ɔbaa ne yɛde wo rekɔgyina kyɛnsedan so sɛ twitwi. Bosome yɛ sɛn? Ababaawa bi kɔɔ Jordan. Wotwi nkyɛnsee so saa ɛfam birim, ɛka nanananana. Bebree. Bebree. Ebi wɔ hɔ nso a ne abɔ wɔn paneɛ bi ne nnuro bi. Afei na sɛdeɛ mu wadane bɔdamni prɛko pɛ. Na wonim sɛ ɔhene dodoɔ no ara no, sɛ wo kuro no womfiri mu, nti wonni bank account. Saa. Nti wo fie wura no anaa wo boss no, ɔtua wo ka a, ɛhyɛ wo bag mu. Ɛdɔɔso kakra a, ɔtumi san bɔ wo bosea. Aane. Ɛno na woanhwɛ yie na wonnya ntua a, wɔtumi ma yɛyɛ wo saa. Saa pɛpɛɛpɛ. Seesei koraa deɛ, deɛ metete ne sɛ, so woanhwɛ yie a, nnɛ sɛ eh, wose wo ti na ɛyɛ ɔyɛ a, yɛtumi de wo kɔ. Ɛne deɛ eh, obi na ne ɛdi ho nkɔmmɔ wɔ afidie no so, ɔbaa bi a ɔno akɔ bi da, na ɔdi ho nkɔmmɔ. Na saa mmaayewa no nyinaa no, mebɛhwehwɛ wɔn na mede wɔn abɛtena fidie mu a, na yɛbisa wɔn ase. Wɔse, Ɛtumi ba sɛ wo ti koraa na ɛyɛ ɔyɛ a, na wonte kasa no nti no, na ɔde wo duru hospital hɔ a, na waka ne kurom kasa akyerɛ dɔkta sɛ ɔsrɛ no sei na ade no teɛ na sei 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 nti no ɔmpɛ kakra ma no na ɔmmɔ no deɛ ɔbɛyɛ gyimi gyimi wohu sɛ ne sika bi wɔ ha wobisa no asɛm bi a wɔnte na wɔnsan mfa no nkɔma deɛ ɔde ne brɛ no. Na mese, Wo hɔ no, ambassador bɛn na ɛwɔ hɔ a? Ɛwɔ Jordan hɔ. Wo so wohyɛ Jordan tokuro bi anaa Saudi tokuro bi mu, Kekistan tokuro bi mu a, wɔbɛsɛe n'adagyeɛ asɔre afiri ahwehwɛ wo de wo aba. Abɛhwehwɛ woɔ. Na yɛn yɛ Amerika ɛne yɛ Canada yi koraa na ɛda ase yi. Hɛ, yɛ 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 ha yi a, yɛ Italy ne yɛ Norway no koraa na ɛda ase yi. Na ɛno koraa ne na ɛda ase yi. Ɛno koraa na yɛto hyɛ Ghanafoɔ so tɔ da a abiridiabrada, Nigedia, Nigedia, yɛhwe amanfoɔ saa na yɛn Ghana yɛadanmusi ne panin no a ɔno ɛto apɛnte a ɔno yɛbɛkɔ akɔsu afrɛ no wɔ ne office n'atenaeɛ no ɔno koraa ɔpɛ baabi de ne books afa. Nti wo Jordan hɔ w'ambassador bɛn na ɛwɔ hɔ? Ɛwɔ hɔ. Ghana y'ambassador bɛn na ɛwɔ ɛyɛ Saudi Arabia? Pakistan ne nkuro no a ɛtete saa no. Abusuafoɔ, yɛretu yɛn ho fo o. Na ɔhene, Yɛretu yɛn ho fo o. Mentwa w'ano, yɛnsan mmɔ hɔ bio nkyerɛ wɔn a Yoo. wɔde nkurɔfoɔ mma kɔ wie hɔ saa no. Yoo. Nnaadaa no Dɔɔso. Asɛm no. Na ɔde wɔn duru airport a sɛ Ɔnka wakɔ. no Ae, kyerɛ ee, kyerɛ. wɔn yɛ nie, Dɔɔso. wɔn nie, na yɛgyegye wo ho ara ne bɛkyɛɛ, na afei yɛde mo akɔgu dan mu. Mote hɔ a ne abɛfa baako te sɛ deɛ wanyɛ nkokɔ a wɔn aso weɛ no. Ae, saa na yɛtɔ hɔ sɛ saa yɛbɛfee wo se akyi ne ahwɛ w'asom Ne ahwɛ w'asom sɛ mfidie ne wɔwe. aha, ne yɛ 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 yɛayɛ. Ɔsi wei na Ababaawa mepɛ. baako koraa deɛ sɛ wɔn kɔeɛ, wɔn kyɛkee no a na kyerɛ sɛ ɔde ne nyinsɛn na ɛbaeɛ. The next available flight, ewiemhyɛn a na edi hɔ a ɛno de n'ani sɛ kyerɛ Na sɛ Ghana. wotumi nyɛ O, adwuma. n'ani- ah. Hwan na ɛbɛgyegye wo Na ba hwan no? na hwan na hwan na ɛbɛgye w'awoɔ no? Nyame koraa na ayɛ n'adom Wa- o. Nyankopɔn na ayɛ Wayɛ n'adom. mese wayɛ dɔ. Nyankopɔn na ayɛ n'adom. Ah. Nyinsɛn no, Nyame na di ni Ne- di ne a- ho afɔdie. ma- Sɛ ma- hwan na apɛ sɛ ɔfoa so bi aka? Ah, nti wei kora deɛ ɛyɛ paa wei deɛ wokɔɔyɛ a waba ayɛ a wokɔhwɛ kuro Sɛ ɔde wo nkwa aba. nti agya afotuo wei ayɛ ne mma no nso ɛmmɔbɔ mmarima deɛ bɔmbo ne tuo bɛku yɛn yi o na mo nso sɛbi wo fie wura anka woammutu hɔnom te sɛ deɛ na agya ka no baako bi saa ɔkɔbaa no wadan no ɔkɔbaa no wabutu no ɔkɔbaa no wabutu no Ɔde ne yi acrobatic. ɔhwɛ din na ɔse daabi ɔkɔ so tena fie hɔnom ɛbɛha adwene ɛhɔ na ɔpɛ baabi de fae nti na afei wayɛ no agent ɔno ɔnam mu ɔnam hɔ ɛna ɔkɔ basaa Na wonim deɛ ɛnhu paa ɛnhu ankasa ankasa sɛ ɔmu ni hɔ na wotumi pie si abɔnten dwane a Dane- ɛno soso no asɛm aba saa sɛ wo nsa nka wo passport sɛ wo nsa ka wo passport deɛ a Aha. ɛna ne obi domfoɔ bi bɛtumi aboa wo yo na woadwane akɔ akɔtoa polisifoɔ no na ɔma sa akyew na ɔma sa ahwehwɛ mu a de wabrɛ wo fie wura no ɛhɔ nom na polisifoɔ no kɔ a owuo afa wo yɔnko aha wɔn tumi kum saa because wɔn se wopɛ sɛ ogu wɔn anim ase asɛm a ɛda hɔ no no yo mate asɛm a ɛda hɔ no no mate me nuanom nsɛm a John mama John anaa wei na asa John wo tiri yɛ.